Anopaya medofo yatena si odifo adwuma Benjamin okra na Onyankopon ntem nkwaje ntia sede be ya onyame atimu eba no obedebem ya wadana ifie de be ebo 11 no kosi 12 no anopa no ade ba ko pe ntina Onyankopon nam na homobro so na anu onam Kristo so na oyi ne ho di kire me ne yebetena si wo afidie so sede be ya okra be nya nkwaje nde ya okra nkwaje ntina enenso ya se hiem so Onyankopon obu aten a obetumi edibi mo atemu na obu no say last year and the last 2 years and the last 3 years Royal Commercial Bank manager no so okotena commercial bank hono mo a enya de say okutuma nken debi enya de say okutwa bode debi o commercial bank adwuma ni mo okotena aye debi ena okotena bank hono so anya kontomira na senya ado no okoyede onkoton paboa debi the last year 3 years 4 years okotena hoye ne fie eno ana wasa akotena se awoye de oye ono no botan se nipa sika se betimi atoto yi what you say yes ono no botan se onim so obo ma nipa sika se matimi aye de agina di efense obi aye bank manager 20 years ni wonyanyai onyan kotwa abode da debi so uguso ada bia no kotena bank ho adwuma na no oye de oyo sanso na akokonfo no chia nurse fo nya doctor fo na ho no obi sha ase wo pane 10 years ni ene ya me no ka sei wasako pane ndua sunti no oye de okotena ho sede da bia wo ye no sebe ya eno so enipa apomudene betimi awie peye na wo honam fam the doctor betimi asaw yare nyina mo apomudene na ye fan akosise wo betimi ewu eno the doctor o saw yare sedia kosise ya eno so one day wo bewu to da kura wa hwe ya doctor na men kai se be se 3 years as say ni so for line ha say fan say interchange ne so say doctor bi de ka akopim wi yes apon adwuma no wo ye de oko ompo adwuma kura wo ye doctor wo sankrofo yare enso de ka akopim ya ehonum na wo wuye itirimu pai say 2 so for line how em say 3 years as a 4 years ni de kai pa nanso ono doctor ne botai ne so obesa nipa de yare ti obetimi ayare na doctor sa yare nanso wo ye da ya obewu nanso doctor fo nya yare sa enne de mo da so te ho amo sa yade de Yesu Kristo kan se adechia wo we de osoma me ne twasa me ye de me ye nadwuma what you say ndi enne ya me ne wo hie enura so me ne wo hia ade ba ko pe enti na me ne wo hia ade ba ko pe enti na nipa bitua sika na ye beka efen se de ba de kire wo se do nyame nam na humobro so no de abedom me makasa atemu no so no emu bi mu die no eni emu adwuma yo aye ya ansa na yetumi adi bi mu na nafom o yes enya de ketwa so se toda se nkani pa kwa asore na ye nkwaje a unu se Nyankopon ko wodom na so kwa asore se de Awurade bebu waten yes so kwa asore se obetumi aye sofo panyini obedi sofo ebi abedi sofo na wo be 30 years ubenya 76 years ndi u check ya na so di sofo be efan say 40 years mboa ana 46 years aha ni nyina mu no uwa Awurade bebu waten onga so obedi sofo nti ndi o favor na se besene kwa ne kwa de o tena ase na ade asofo de yeye so ma nipa unu de onyame pe ana se wo hwe wo mfaso wo hwa wo wani monyam obebu ho aten yes ye me kai ni pai na sa no pai edofo eye wo nkwaje woni nyame ntem asundue betimi abona se na bufushi adore ye tia wa Onyankopon bebere na koma ase wo ho ade ntia akwambone a wo nam so no onam na homobro so a obo okoko no wasan wachi yes what you say wasan wachi afiri ba bia okro no
Be a friend say Thessalonica woman and I in tune Yankopon as for Simna. The Dofo and I know Pabby Biara will be ano. Jackie so yes, Mobro Hunsumitufu. I'm a Cassachero. So cry dear and no cry no way up dear. Yes. O crow. And what up dear. Yes. They say, one to me, and Tenassi ye, and farm our cry. Nessa, we nipa and fast when you so. So what I say, and fast war a be new so. The nipa wa Tenassi, as I see soon what Jenny, I didn't award the man a crown, or don't know about Gemma. Yes. Nipa wa Tenassia, or Chinny the man a crass at that baby and a crab a crown, or Sandy Pano and a Bakema. Be a friend said to Sorokan will be a first chapter 2. The Dika in chapter 2 shall say 3 verse 5. Now you tune your point as a force. Chapter 2 verse 5. And when I make us a bit or say, any piety I see no. When I mean I'm the 2 minutes be bunny penny in our time. I don't know be no bet me a free move. Na atemu onu so oba bebuo no wo won hihye ya wa hihye ansa na wabu aten Yankopon fiti prekope no mu nipa aten da empare iza tumfo Yankopon so obedi sansemone no di ansa no Yankopon anti awonto ato so obi ansa no nyam bebu aten no obo nipa kokko ansa na awonto ato so Yankopon kokko ebe so so no na sa awonto ato so musumu ye nhira. So I want to so be a when you make a cover some sono, Muyen Shira. Do you may be buateno? And you might be tin over the buaten. Yes. Is a Yanko Ponam Christos over buaten and you might be tia. The nipa ya enye. The nipa ya enye. On say, over to me a henebia. Yes, electricity for no mobile radio, so no more light and once a man fire service for. Yes, our doctor for so. The doctor for a friend say, radio so an asset TV so much lecturer. And so much lecturer, much severe Diania, or much what Diania would dear for how they had ever. Near Chira would be near would dear or pom dinner by a day, a baby pay. Say you see the four. So much raw quanqua light in the sofa so you know. Lighting into me catch a fire. Emperor Jamma day, and see the wabrena. What I say? Yes. So much raw the we answer. Light in a way, a day a jar, ever she walks. Sally we are see a tear. A juma be a new pay and watch that dear. A fan say, dear, oh, fast one. Ubenya so bia na senkurum de ne de ofaso a e de wo hawo so ba ye de ebeba yewia ne a kirew some de a doctor for ye mfato ho a yewia ne a kirew yare kura ene nyare wo a aba wiase ne a kirew de o wi de wu ye wo a e kirew sa sa ya de no so sa ya de aka bi de e kirew wi na de mirika na ukọ de wo kwa de doctor ne kirew wo a wote ye no fa hodie ni asundue a ohaw na beto ni padua so no fa hodie ni asundue na pesa won saka no eno nti na otumirika de o kire wo na otu ni padua mu no ene sunsanso na eba no wunya nwuye no esunsanso na eba no se de be ya san sunsanso na no besi. Yes. Na timirika na wo ye de na akọ the doctor yebetimi a cho se yesi ya de bi de syphilis bon so be kire o se o ho bo sa de bi e se ntate ya na se mo bi I said, could you know one and I'm when I'm in so here's what I want your day. I will be on what you said as I did and one way of a more phone. The one share a bit me a coon. And it's out to one as out to say. I said you will nip at the animal. And I was I didn't know when to send Kukodia. That's all the canal yadi. Oh, come at the Abana Yabon and I had a paddle. San when you coupon in the Pantamono. Yes. What I say me as I. The don't for me so do you for the mental. Na atemu nyame bebu
bu nipa no de nipa ya enye di abrabo nipa ebo ba bia nipa kono ne wona tenka ne wona nigie ba bia atwe wona kogina ama nipa be gire onyankopon so onyame tamfo na ise nyankopon na bofushi asore a ebe tere atie nipa no enum na me ka sei Yes. so what you see enum o ena no pe me ne wahia so wan hwe ya wa bi be sure say e kanya mesem bia nyamesem na ye ka no ase bia se kura nipa nya dai se doctor ni chiro se ade bi na mo wi ani on ka jo se kwese on wa konfu Debi. opeso wa chiro se pe bi na ya de na ye na chire no sa de na kofa nsusu asobone no wa kase ama umu so ye fa se na se wana wa on to se wa boss as wa boss sa oni padua no Yes. wa pass sen bi sei so what you say umu ye o and so no I say yafo ndi say ye kas a doctor for na kas asem kire wa o mon kan to say ntu kwase on akonfo Debi. ba pa na mo bi na ye de a doctor for no kwa de ya na e manage ni say o mo ne de ye kas pa na mo tu a wo kwa wo nkwa ne kwa Debi. ade so he da ye de boa wo ho de nyame ba ba ye di pa wonam ne nkwa no kwa force ye ka kire mo no no na mo di for da be me so me ka kire o da biara da no pai no me do fo awia no eno de o ba mpacho mo ahu bia ni mo Yes. akwambone na wo be ye de ye o be san o be danu akwambone eja Yes. what you say eno onye say aje se bia oba ye koye o lab so what you say anye se bia oba se kotwa ye su ana scan ti aje se obo ahu ye say we fe say omu wa fidie bi omu se fe no obaron Oko hospital no me siu so otira nya obi be do 5 million na 3 million sisi. Yes. Waso wo de check ya ba bia yare ne ye de ewo. No wa kira o say yare we how. We ya to chima ha. Wo de siu so no ahwe no oju 2 million. Yes. Ade biara brabo biara wo ba wo ko say mu no. So nya me nam na homa bro so ya bo ko say aboda. Sister ma me wo fa wo hene. Wo tu ana mo na wo se wo ba ruade nche no. Eno de sikatua bia ni mo. Debi. Ayekwa no ba ba tidi etwa se woyo do nyame nam ne domi na humobro so no humobo ka your friend say Thessalonica ne mame Onyankopon asem nam osomafo Paul so de man wi asem etie ye mienu ne ichemu ye enum atifi asem ne se Thessalonica fo bo aseto wo otan mu o se Thessalonica fo o mo bo aseto ewo atifi asem se won abrabo won abrabo kama mintie ne ichemu ye enum wose yanka adefede fesem da what you say o se asase wesu osomafo Paul na kasa no na je se de nipa ya de ne ko se yemu no osomafo no ni breso de nipa ya wonyame abufuhie adore ya tia no wose eno an wo kaaye de ba be se nipa no yes eno an na nyame nam no honhom soma nipa ya de ehuniye to wose sem da ono ne breso no adwuma mo ye no ena nte se na asofo ne de debi o se na asofo no osuba mi se ka nipa no krokro na nsa no ba sorry ne ba cho honhom osomafo po de kasa no de na adwuma no eno bi na wa asofo yi debi wo de mo amumu aten debi sister bu aten ye ka no kura nso de sa na eye nkomse yes no kura nti na me se na no wotan yesu no kura nti no wotan osomafo po then no kura nsama me kan nti wadane mo tamfo ye asofo ye papa se na osomafo po ana debi wasiti seri nyame bebu aten enuma odi bebu aten no ade nipa ye ntikire se onyame nam Kristo so obebu an fo no ato na kire dama ne hunu gyam na wasai no wase de omote ye de onyame de ma de honhom ne de ma wo no o man kan de fede sem da yes se nyame asem bi mu de fede na so won se nyame asem de fede wo so for ni kan de fede se yan so me se we a quotation ya kai enam se tro sem ne da wo bia de muti me can we next time so for bi so de be kasa ba ono o kasa no wo kan de fede sem so wo hunu o kan we a na wakoye
for no so ba ono ankasa wakasa so de fedefe ni yes what the fedefe nipa yes de na de nipa ya de ne ko saye mu no asomafo no asomafo pose ne breso no na onyame nam so ma nipa hunu o ka de nipa ya de ne ko amaneyam e de ne ko Nyankopon awreto ne bufu hiem e de ne ko Nyankopon nsam hiem no o se no o ka ne sa de kire nipa nti o mon ka de fe won ka de fe sam da woni Peter nom yes woni Yohane nom ese ne personal nkrofo bi o mo ka de fe na nya sofo na ye na ses onse osomafo po okra no na o ka sofo na no muta Yesu nkrofo no ho na o ka o mu ho yes ni se satan no mu ka de fe sem yes ndi ye wa sofo ntonku tonton hweo na so mu ka de fe sem bo se nya mesem ne kakra tene ni bia ni ho enti adefede sem no de enipa ne ye no se obema nipa na wuri sa ade wo ya se de na meka se ni so your friend say doctor for no better radio so ne ka se o ti wa bo so nipa dua ne mo hehyew ohun bo so nipa dua ne mo hehyew ne mu dwawo a ho na ateko kakra ho na asaba e kire yesa pe tuanamo na bia na diabetes ne pressure na ye de o se doctor na kan de asase no ene de ekwa akoye de ekowie na wantena se amana nkowie sa doctor nka de fe se mi dabi wa mo hunu de your friend say de asase wo ni padua mu no ene de ekwa akoye de ekowie o nde wonu ni padua no bia do nim se woti wono bibi na asi na ni padua no se keke ena se bibi so de ono doctor ni no one na wode nipa fa mfidie mu am wo sa no mani nyina to betena radio so wo ka sa de na kirew na sa woti wona unyanko hospital na bia asase wo ni padua mu a wo nu se de asemi ni padua mu asi ade me ko wie a yes nti obi boy kaman ono ne de ne se adwamamo na wo bo no de oni mu ane se wo de chi nani asa adwamamo ne ye ni feeling wo de edebi ni atenka ne akono bi ane nsa ye de eka woni so ye ni pa ne de se nyame aboy enti eno obi no ye ba de wo adwamamo na chi no wonya de yi wonim de adwamamo ne ni kwa wie no onim enti to se adwamamo no a wo bo no ye kan wasem che na de ne kwa wie so onyame na no wom so na wo hunu ana kan sa asofo nse ye mobobo ne so sa yes what you say o mo se ye mobobo ne so sa nto obi tu nyinsa tugu nyinsa no wo tugu no onim ba bia ono ne ne se ebia wo ya baba wa ya brantie wanyinsa obi na gene se onyanye ahoboase wokware na nyinsa na ba nti se we wotugu a wonya ade wonya hwe na onim de wo kwakwa ne de Yakopon abufuhia wasiesie de yade ye aba no so nti twase de wo to nyinsa tugu no Yakopon nam yeso ne ka nyinsa na wo tugu no ene de kwakwa wie no se jinti onyame ba bebu aten na ne buofu anipa oboye se ne subare ne seso wasanye ho akomabo ne so ba be se ya hye no e sa de ni ntia yes e nyinsan a o tugu o kan se ya asofo ne se yankanyam samsa me hye na sofo ya na me so difo adobega me yes me hye na sofo ya na awre ho aka me mentia mu nkosi da bai ana amana maye chiri betima semase mentia mu nkosi da bai o ana sofo atemu oba wo nyina so no betima semase ha it was a yanka de fe samu da de bi obi som bosom na wo som no ya kan se ne fini mo frase se eye ne nananom mo som ai eye ja padia ya dia ma ne nananom e die ja wo eye fia wo nya de ai to onu so oduro no so no wo to aso ba bosom som na wo som no se no Yakopon so aka fa ho wonim what you say say you na fia ye wo yetum na abosom wo enkonwa so ye de ye wo it's a why sia urade a ebe kwa akoya wo se eye wo fia japade o se binu ma de ekira bo asesa o se ebusafo brade ekira se o mo were nyina wu yes mo were kula nyame de ma no wo hu ne se on fa mo were nya de pa wo de nya nyame foforo
e de ne die man na de obo no waja no to heda nyame ato no bo ase kunkum krofo mo were abosomsom ti yes ni nyina mu no wan fa ni dia ma nyame nto nyame na bo fuhia sori ati ase wo ye wo se usuba ni suba ne se so no dotie na wo ye wo firi mo de ye wo se ni suba ne se so no wasa de ni tie koma dotie onyame bo fuhia dori ati a obesew yesa onam ye soma abosomsomfo hu se anamono mo tie so do mo nsagu so ye no se no yakopon so asiesia e ba wo so o se ye nka de fe sam da de bi rofo odi fo do beda me na brother o te me nka no pai yes menta wo da na wo bo bra bi wo ho woni mba bi abra no e do kwa kwa wie ne de yakopon asiesia e wo haw ne awreto a wo de ba wo so yamwo huna let's say make us any papi adware akwa akotrata loto kiosu I tell you papa panyina wanya be 64 years wose o ma ye mfia duoson abro so de otwo nya 64 years man opa ya make us what loto kiosu onim ne de ne say loto na wakotre mo otwo no e ya adwuma ma ne bibi die ba ni ono so nim say ewi ase ete no atemu da ho ma ade bi ayeyo na no osomafo se me onwoma nyina ho kwan na so nya nwoma ne nyina na fata me yes de ntia nwoma nyina fata ne say atemu da ho ntia Did you go to the Tokyo small church? When Nim the Tokyo Sna Wakote Moto Tennyson Sansua, and it on Yamia says de Bamso. Did I saw Yame family soon catch them? What I say, said the doctor never catch or say, so to announce when this water tenno, I was also, and your boy idea, your bottom to be actual test when in 1 year by idea, it be free. Nothing American call. That's not the assassin, the idea, Beba. To make me a castle say, what you want a Caribbean Nancy at you, Caribbean Nancy at you. Yes, so was an Ansibian on Tiasia. To boys who make if the Casa would be nipple opportunity. To know much else, say, about so to one now, 980. Oh, about on society. As a shot, yes, that's a stroke on a bon kai. And you hear about the Eba show. And one who did that's away at the Uyo. Now one Tracia Massadia Nama Tumpo Film. Now make it out. Yes. What I say? And the idea Pierre and the parents as you know. When I go upon them, no more blossom, no corner of Fosu. What do you find the Bedama? You cannot upon your Lumero. Says I am tout mental da. Yes. Mental what did he? And not idea who should be a mission. And the young papa who should be a media. And they may tell what it is. By your client, you. Yes. Yes, I make us say, or be a lesbian. Lesbian and not going to say, or see your human right. You want to make us say, Mister, when you go upon say, First Corinthians, what's the one say, we on your go upon so die? Huh? I don't go correct him. Then some of the Munya Sasra than here, every year. Now, one name home. But Brody Swatch say, human right. What do you? Nti obi nim se one ne ho na broni ni pa ka chan so de ne ho nti wo ya lesbian the lesbian na wo ya no onim die a kire esunsan so afiri ho ya de epa onim de onyame asiesia oba ba ye no nti se me ma ne tin wo ti asese lesbian na ni pa na baba wa ne ye no onyame asiesia awre toja and that was soon near money who soon I'm saying yes to say your friend is okay. And so I was soon non stop. A 2 chat diet to many home. Yes. So I make us have a my home. Yes, I want my home and my chassis. But so soon it dear. What do you mean you want me? The B. And one says, so satisfied and Nico said, I don't know. Did the oil lesbian in him says, I didn't know what oil, no, really near. Obechi Obekunu, or Nim the oil, says, say that in a quack. What I say? Yes, to Onyamena, Yasonia can't the panse. Obi Okotari Obekunu, who go be a warrior. The one say, I was cemetery, what you go. I say, Nasa Fadiba, ever you. Was yes, your dacha, and your money. Now, I feel Nippon and Yamban Hoso. What I say? A brand TV on what to train masturbation.
ono atwetwe ne bema na dwene se so atwetwe ne bema na ne ho asane no na ne ho ayede ato no onim sunsanso a efiri Onyankopɔn nkyɛn na bufuhie ba no so titase ma abrante no ye fense masturbation no se abrante brother ade wo ya wo ye ne se na Awurade Nyankopɔn so asiesie abreto de ba wo so na sa abrante no wonte ase wa wate de aba na se no wo de twa so ye na obi odi na nam kwa kwa de kwa kosi ya mane ma sori ansa ne abeka kyere no yes ya mane ma sori ansa o de bi ansa ne ayede ye Osmanfo say yenka de fede sam da yes waka say yenka de fede sam da me so gina bontene kasa o mani pon no de ayede ye e pa ne de nipa ye ne sunsun sanso the same time so kojina hia da ni mu a o mani pon no de pa ne de nipa ye ne akire sunsun sanso yenka de fede sam da yes ye na sofo ye o aye o kanyam sam wi no e bia beto no ye bo defense ne ye bo opposition me se so for me no nya adwuma baako yes odi for da beja me se me no nya adwuma baako yes odi a wo hyeni pansadre o say e ba no wo hia ho fa so ne wani monyam nanso aka kire me se me mo nipa kokko se ma mo na mai kokko be bisa na mai mo cha firi bensam yes o say en ka de fe sam da de bi to be twe pa me what I say o kire Israel Nyankopɔn se onim de aba wale nim se ye wo no ba bia na sase ye wo no to nso no ya se ye wo yempa ni mfie bre ni so wunya mfie du fense du ngotwe de kwa why panyini ana so wie e fense obu ho be wie JSS obi so be wie SS SHS aha se to do be wie e fense junior high no ana do be wie senior high no wo wie a why panyini wo ya baba wa atwe me aya ya wo so ya wo ya ye de atum ana na mai de kasati otumfo Nyankopɔn so wonim de asofo nyina ka ho so ko dem asofo mamefo to se me mo kokko se pa me ne de obetimi atwe obo aya wawo no musu no ehyehyɛ ya wo ne se waduru mpa ne mfie so betimi atwe ne se ne gabroni nyame ma ne pa me he no so nso duru ne pa ne mfie so obedi tiri nwini dai ene se aje so ko ya rasta yes ana meboa se se wo so dane no what does me say nanso broni ni nyame ne pa me ne ma ne firi ye fa se ye funum onyine opo akokora na da so ye de ye ho tita se ye ma nipa ne ti asese do dem se onfa pa me ma oba bia na de wo twe pa me ne wo waso a so onfa sori ntekere ne ho de a no sign echi yes ba bia wo ya koduru no Onyankopɔn mo bro wurufo se opo akokora na wote wo ho ase na wo san a wo de obo ne ni fiu wo ya wa twere se wo nya bia mu a the amani pana unu na so wo mra sori dem a to small for say en card fe de fe sam da de bi me gina ha me che won to aso kakra na nyesa to aso kakra ha me do fo na en ka de fe sam da onyame be bu atayo yes onam Kristo so de ni pa ya na sase so no ata no bia ntimi nkwati de bi o se en card fe de fe sam da koi sɛdeɛ munim no ɔse sɛdeɛ munim nso yɛmfa asɛm biara ɛnyɛ anibere nkata soɔ yɛmfa asɛm biara nya anibere nkata soɔ na ɛsɛ sɛ ɔmu ka nyamesɛm no a ɔmo nya ɔmadwe sɛ ɔmu pɛ biribia nya na deɛ Nyankopɔn pɛ sɛ nipa yɛ no ɔmo na kata saa deɛ no so to wɔn sɛ na asɔre no saa na tie yɛmfa asɛm biara nya anibere nkata soɔ yɛmfa asɛm biara nya anibere nkata soɔ sɛ de nyame pɛ sɛ nipa mo wɔn bra no yɛne yɛpɛ yɛmfa soɔ nti na ɛno nyame deɛ no yɛde ato hɔ na ye de ye fa so epese nya ntini e se enya hwe to se na asore no asofo ne sa se preach we nya hwe na we nya sei mu de ni bra yen ka obitimi ka se wo se tene ne nchira ta de tentene ane se tene ne nchira ta de tentene dia di yesu ni na ye tene ne bokwatere kwa fananti mo se ye nkwase asem yes wo je yesu dia na de obema ene oba na ene onofo na de tie se dia abon e tene ne de mfa sa de ho aya nkwase asem yes e ma yesu she mini ntintie so no mo ane na mo no mo ka nya twomfo na tene ne fa mini ho fa ho me hye na maya nimdie ni ho isa me to di fo da be me tene no me se me ka ne se ya de won tene na me ho ye na ahi ana mo babro no kwa me se e fa se David nyomo no
ya fan say aduasa nan ni mu ya dunso no wo se wotene ni niama ne ye doso awurade Yakobon ya de so obi antene de ene na ya breso wano nyam betinya gide frama ne yem tini pegusu beresa no wo twene ento wo se ani brankata so ne ba mu a afobo se na asofo na sase obi anu wa wotene na se ani bra ye de to so se le sikia no eso we nyina o man ne hu no e ba yira temu da se brother yes wo le me se hey obetimi aye friend se tawo leader eno nkan kwaje ye ho debi tawo leader manya me mfa nkode fa se waje onko o debi sofo no kwa wati aso na wo yeta wa no sofo no kwa bebu na ten obetimi aye tinfo nyam bebu waten yes temeti aye obebu maten what you say to say yem fa ni brankata so yem fa ni bre so what you say asem biara nya ni bre ani brankata so enkata kata ti so Yakobon ka asam ka se oba nso berema ade berema so fro bantom a bo the sofo no say trouser na nya reference say enye reference say be ma dia e ma no so wo mo dia ye dia na me da be na me ma so be nya mo skirt da be na me ma be nya mo skirt ya ni brankata so ba mu anto afa wo da mo twema ni wi asofo no to what I say yes they say any pay wi so tuntum no wi so a mo se na asofo no asase Yakobon kra opade efe na se ni brankata so aye de abam opade anya the one say ya brother sister offer obi be ma wo ho emfaso a wo penti ono be nya mfaso na wo kra no wadi uhwamo yes enes eno na tu atese wo asase so yes masa asomafo na be kasa ka asem ko makasa edure ya so na nipa de nyame di akro yes di do keeper edure ya so ena nipa de asafurade di akro wo se ye fa asem biara nya ni brankata so ama de onyame aka no insisa no me se me asori aye koi ye kono kwasiada nanso homeda ntwam what you say ye di homeda babo so obi so be kasa homeda na ye de atwam eli brankata so yes abra Yakobon asem so homeda emra no kura na di kai nanso so bo se eli brankata so se bam se ba ya kanya me asem no na ye kan no nipa no no ankasa ni feeling do oba ya de benya nipa no onya sika de adidie ya some Americans the same say afofo no be fa no so de akasa na ono so de brankata so won ti ase debi onyame chire dwamamo eni pa twempra wa so de me na sofo nka na ne se enya hwe koship na sa so de sa no what I say the sofo pa nim se drama en gari nie de fo ne ni mo yes ne ye de eni brankata so ade ntia mo po mo mfa so yes sister no otonyo no sofo pa nim se ne mpena ne o me hye ne ma ye odi fo adabada ma awurade atemu ba o yes atemu eba yes was ye mfa sem biara enya ni brankata so to asoma mentie ye mfa sem biara enya ni brankata so Onyankopon ne danse ni what you say was in na so somafo no asem wo kan watimi ayi nyame adanse na se agya no be ye bi yes se ni pa kan asem no wa ni nipa de ye adanse no wo yi nyame adanse kan so fu edi obeka se ntimi ka se nyame ne danse ni what na se asomafo no agya no ba ye no adwuma on ba ye no tim se enne ma sofo ne adifo ne asempakafo to se nsonso ye tamu no eso yes and so called them apostle brother mesra o medina Kristo Yesu mo buru hunu so eni ukra bro what sister debi eni ukra bro da yes the moment I say man enipa was shatade ya de ye ese na so for so betena radio no so no so aka to say Kristo so mfa atade ye ho na say Peter mo kan kwase asem don't say eni brankata so aye de abam was man no emfa ni ewu ade ensiesie wo ho ene de obeye bia na aka to say Kristo so mo de eno an wo beje Yesu aye de adi sentina asafuna sesa ne ntade boni wiase don't say ni brankata so ye osomafo ne kan nipa de school na kire mara na sento obi anti ase o obi afa na mso wayi egobofo mo so ade nti ono na eton apo
sika babro won ton ade na so no so abu awfo yes ebe ye twa na tim say nam say yesu say enipa pi di mediri ba be kasa urade ye do dini to bia di yesu di na kire eda ne be ye dwe say yes asemni hu eda ne be ye dwe o yes abrantie sisa entena se na nse wo bre wate entena se ebra ti no soma fo se wo hunu so nyame bebu aten enti won fa eni brenya nkata so obi bia so de nyame de bebu aten ho debi onyankopon na ye o dansefo ai kai kakama me na bre no de ye ko nyankra ha ye nuru ha to asoma me onyankopon ne dansini enso ye hwehwe onipa animonyam infri mo ana ebi no mo nchai so what you say na say nyame sam so bi mo kan de pedi padi ye animonyam was so papa so they so say dem radi city enso ye hwehwe enipa animonyam o say na tinu asomafo no de nipa ye de o mu kwose mu no o say ya hwe ati asomafo na amfa aduane ne o say na asode ne ye uchi asofo cross nyame gusu hira me enkwache na ba no won ka say nyame nam so me sa ka nkwa debi o say urade gusu a o hira me and asomafo Peter say asomafo Paul say yemfa eni brenya nkata so onyankopon dansi na enso so ye hwehwe nipa animonyam ye hwehwe nipa animonyam mfiri mu ana ebinum enchen na so o kanya me sam na wo hwe se nipa bo na baso debi asafo man ne ona enya nyase ne ye no wo so won hwehwe se na mom so obi abehu na kwambo ne de wa ye tie onyankopon nyame awre to ba no so brother me ja Kristo Yesu mo bro nso metufu eni na asofo na chi wate yes muni asapakafo na chi o yes ha muni atufrupefo na mpatakwa adufrupefo na Yesu kan no wo mo na mode mani hu wo mu no yes and ada okra da abrante so wure obodju se yutugu ajai yes osini po biara wure obodju se yutugu no beto watwene yes am se tiase se eneme mo mu de munim de ne nyame di asie mo akasa mo de makono ne awade di asie wo de opa ya hwe TV so ne ada merima ne ma atena se bu ma mema ne nyina kire se nyame hunu yanka oyo monim te se ema what I say mema ne nyina do de mema ne dwen se nyame di nkwase asem yes so wo de ewira abegu omanim ti se se mema nyina sofo asapakafo ne so kodem adifo so kodem asomafo omo nyina no ne nyame di asie ne awurade ham se osoro nyankopon waya mumuyode ye se wanyo omanim se ema ne awurade 3 days bia ne 2 days bia so opo umpo ye be me anim aye se ema abrantie me se fa wo mo na sofo ida yes me ko makwambo ne se do de asoma me to mo chiri meta me na saaso na ese eba na saaso na boche ne tie yes Yesu ba wo obebu atan enipa bia wo ye bia no obefa di debi ebre na so ye twa so ne akọ ade me kan se abrantie brother sister ofa o here mo ni na ho eni nkonwa chi na ni wo kra bro onyankopon aso mbien kan woni ba kru Yesu Kristo dinimu amen amen